Lokato yeti fi mantam no emu na bese emfie enum nie ene wo hyase se wo si Akontombra baya resabia ene ena contractor wo de contract genema no etimi awi a wabia no na dwumede na se Adom Kasee ekopie mu ewo ho de course wo ho no ye de mu nchemu ba afimpini du nwotwe emu ena wo hyase se wo si Akontombra baya resabia edwumeko a wo de sa contract gima wo mo Vemd Health Project Ghana Limited ya wo mo ena ya resabia enwo adwuma nyina ene yi owie ni nyina kama ya waje mu dia ma so ye hwe omanya pomuden so ene atoyeti fimantem Regional Health Directorate oni mansini mpanimfo akwakobia no emrahye bedwani wo se hwe Akontombra alejonibu atete ebo abanya baso se neniku apomuden eho na wafa ato ne ho so se obeboa ama apomuden ho nsem akoso ewo omayi emu. I don't think so. Region Hanum, I was our facility. Can you can say about Domas, MPP Abamba, Akontombra de Young Faso, and Gidis and Anonymous be dear dancers, so my core rounds, among near MoH Hospital. Yes, Senator, workers a Babe, Juma, Doctor Edenaba, ne workers a Kikahono, or meet me a Juma Pa, na patient Ebano, or meet me who say, I bind it, Sadi will be seen, and Yansu Faso. Enwechi eno hino wose hwe Akontombra na kwabene bi otosom yenu ebo mampanyi na nadanko kufuado ene na abanya baso se wetimi esi abefo ayaresabia ma wo mo wodi mfidie nso agumu ba na de mania ko hu mene mpanimfo ya hwe no de nyamesi yanka no kure aboro so dodo na nado nyame nhirawo mebo wabaso me hyewanum nyawo ne mpanimfo yawura ba womia nyame nhirawo bebre de da wakoma so bia no nyame nyema na de efa accommodation ho ne de sabe adekase we yo mo aya mayen na ye ka se doctors ya eba ye nya ba bi mo ntena de eya nungu asempo ya siesie ye ho se ya nso ye beji wo mo ofeso na ya mo mo ba bi atena oni nyina mu no mansini krache wo se hwe Akontombra yos amoa enso ejina manfo na emu eda mrahye bedwani ni aban ase se wetimi ejina wo na so asaya resabie wawie edi ama wo mu anka ye contract we a contractor no hand over na nka no no but almost contractor no ehwe dwumade ne so 5 years se ye touch ma bia na ombehwe no my don omasiesi na mother me member of parliament nso ase ewo sebe mmo a ono nso fa so elobe ya sa project we buy meda na nanom ene Akontombra kro ni nyina ase ewo mo nso modern bo a omo bo ye de bo aye ene mpai bo omo bo ye na dwumade no aba reality no ya seda na medema omo